Unu ma akoko hwede. Owura makoko. Okay. Onse ni nua ni akoko. Inti mesre rebe Wusu Bempa se onko kan kire akoko hwede ese. Omo modian no mra kuru. Efise ni nua ene akoko. Ena we ni nebewi ni president no we me na misie. Ena we nebewi ni. Ena we na be ese. Inti rebe Wusu Bempa ye pa so waka. Demo oni kan to na ofo. Na nka we ya sofo. Asori na wutire mu a wo tiretre nkora no anankofo nyame se asem no MPP fo NDC fo nti wunim se wo kama we eye ne ya eye psychology nyansa na wo yisu so se ba me timi ndi president but me say ka tell say a time will come ba me be president no Wusu Bempa kwa na be twa na ho asen aba say afekọ mpodi ba me ane ne nkofa be pa na cho. Okay. Nti mim the kind of rebel Wusu Bempa ye ne ye den enam mo hwe niso no mo de mo hwe niso na ye fesunsun no uwe no sunsun mu a oha nti so say oka ba mu a se rebo Wusu Bempa so ka ba mu a NDC so mo nyi on fragbela nti won tusu na min tusu ni anya do be ni ready at long last NDC en to abani ni obewi amra so say asofofo actofo no omo nyina service afake enumi ye den Ase na eba Ghana no omodo omano ene ka se Ghana ye Christian country nemu a Christopher ene say Ghana opambo me di buo mano papa na sa ase no kan so no ne bomb pa say Ghana yem film because of your papa dum chedu enti no that day na mitwa untimi nyi Ken free MPP mu untimi nyi Yewura Alan free MPP mu na omo nyina mra be ba if you say wo a wo MPP ni wasum MPP enya mfaso wo MPP na o si bibinti wo free MPP akoto party ni kan wo se party ni ye da no kwa na me ka tro enye ye ko ba kwa ka wo be started woni nyam e be to form kim Abusia baya busumi ni ya Ghana Black Stars ekopie mu ewo World Cup no World Cup no ho ne ball ne adi na ya kosi so di be fi e ma di CBS wiye no edifo ya wo mu edi Ghana Black Stars no ho ayawa na wo mu di hu komo ye pa e edifo kuku dambi to say Prophet Ebenezer odakwa yi adom afi ye papa so kopeni adom chedua Prophet Uche Clement Testimony Prophet Sowa and afi na blemeza say edifo ene edifo kuku damo a wo mu di ball no ho enkomo ya busua wenu nyina ankamfo ano kwase dai ewo Prophet Isaac Wusu Bempa sori dem ho ene wabedi nkomo ene komode na wo kire se edifo no ema edifo sam no akoye agudie ni titiru ene wo mu a hye nkom ede fa ball no na eno ene edifo no adwa wo mu kire se Prophet Isaac Wusu Bempa wan kansem ni yebise ne nyame eda na di ade kire wo mu no eno ene wo mu ho yom bekan na busua ene mesaka na blemeza ewo menche wa hatika no ho yemo na kwaba na yefa ko monhye so yebisa ne se adan ene wo mama edifo sam no adane agudi Nana ohima mo akwaba ya no me bia boko na nso ya mi adom na bia boko ya nyase na mama mi sa se adanti ene mama edifo sam no adane agudi say ye papa Wusu Bempa na say this year do mo njai no bo a so edifo mo hyenkom efa football omo njai and ye danyanya ase say ye papa ahu say sa de na enye den emboa e watu sa efo no nemu unu ma akoko hwede o makoko okay onse ni nua ni akoko inti mesre rebe Wusu Bempa se onko kan kire akoko hwede ese omo modian no mra kuru efise ni nua ene akoko odifo be kirase si eka obi a odisa niema no ba ya rebe Wusu Bempa ena we ni nebewi ni president no we me na misie ena we nebewi ni ena we na be say isi ena edidi mu a ena football nso de no hwa yede agim okay onu rebe Wusu Bempa o kan sa asem no ye ne
yɛne Panama ɛbɛbɔ wanka sɛ Ghana ɛbɛhyɛ 2-0 no sɛ wanhyɛ nkɔm wɔ ho so ɔse ɔno ne mpaebɔ ne sɛ 2-0 ana obisa no sɔfo no sɔfo ana na ɔso ɛna sɔfo no sɛ 2-1 ɛna ɔsɛ medi anka 2-0 na me po okay nti ɔno nso indirectly no wayɛ bibi nti 2-0 no ba ya nkɔbɛka sɛ manka oh saa na wo no sɛ na so bu ne ba komodie no wa ɛna wayɛ bibi a ɛba ɔhɔ ama ɔwɔ baabi ɔde bɛyɛ de ebe defend no nti ade nti no nso kɔka saa asɛm no ade a wo sɛ ɛnyɛ na ɛde na wo so kɔka bi nti rebo wo su ba pɛ yɛ pa so waka ne mom oni kan to ne hofo na nka wo yɛ sɔfo asɔre na wo gyina mu a wo kyerɛkyerɛ nkɔraa no ana nkɔfoɔ nyame asɛm no MPP fo NDC fo nti wo nim sɛ wo ka ma wo ni wei ɛyɛ ne ya okay ana woni wo a ɔsɛ wo kyerɛ nkɔraa no wo ma ɛna ɔsɛ wo kyerɛ ɔmo ne ɛyɛ afo wo yi bi ɛna wo afa bi nti ɔno na hyɛ aseɛ nti sɛ saa na ɛkyɛ deɛ nti ɔno nso ngyae ɛna menam si ɔmampanyin akonya wɔn mehumi a wontumi mmisa akonya ne ngyae saa nneɛma no na yɛhwɛ nea Ghanafoɔ bi ɛka ne sɛ Prophet Awekurusu Bɛmpa ɛyɛ ana ne nsɛm a ɔka de fa ma ne nsɛm ho no nyinaa no ɛba mu ɛyɛ ana ne ɔbɛka de fa ma mpanyin ho no ɛba mu te sɛ woka sɛ wɔno nso enyan ne wɔka na Ghanafoɔ sɛ ɔno deɛ ne deɛ ɔka ɛba mu na board yɛ ana na ɔde ifo bɛka yi ne nyinaa me nsɛm bɛn na Reverend Owusu Bɛmpa ka abam deɛ nkɔfoɔ keka na bi ne deɛ na nea wɔn mo kyerɛ ne bi ne kora ne sɛ nano adɔm sɛ yɛ mpanyin John Dramani Mahama kora ba bedi ade wɔkɔka yɛ sɛ nyame se wɔde akonya na mana mpa so yɛkɔtɔ ba ne ɛnyɛ the same Reverend Owusu Bɛmpa ɛna ka sɛ Mahama nyankopɔn sɛ efi mogya yɛ dɛ ɛwɔ ne nsa ho nti sɛ obedi ɔman no so adeɛ bɛto yɛ ntumi ntra ɔman no mu no na nyɛ Mahama na ɛte so yɛn to ɔman no mu okay yɛ dwane afiri bia okay bisi yɛwɔ bi a ɔhyɛ nkɔm a na wahyɛ nti Reverend Owusu Bɛmpa de nti na by this time a yɛte ha no ɔmbɛhyɛ nkɔm sɛ NDC flag bearer no wɔyi na bɛwi okay nti yɛwɔ nkɔmhyɛ bi wɔ hɔ a TV station radio station ɔmo kora yɛnto aba no nyɛ aka bɛyɛ 2 weeks ana 1 month no na ɔmo de aba sɛ wɔyi na bɛwi nti sɛ wofolo na wopɛdi akyiri na wɔwɔ so de ba a ade yɛnte ha na ɔso Bawumia bedi president Amiahe ono na say MPP for enu na mkoto aba eyi de nyame se mu enu na mkoto aba eyi nipa bonefo a eye sakoloje nyansa na oyisu o kire se ase Bawumia ye de eye nipa bonefo okay it se mu enu na mkoto aba eyi no a simple because already wakase Bawumia ye de any president asem we are making ho kakra yi no twa na fato ho ye hwe se nye wo ene beku Bawumia na hwe se Bawumia ndi president wo Ghana so se Bawumia timi ndi president but me say ka tell say a time will come Bawumia be president no Owusu Bɛmpa kwa na betwa no asen aba say afekwa mpodi Bawumia ne nkofa be pa na cho okay kinti minimum the kind of Reverend Owusu Bɛmpa ye ne ye den enam mo amu hwe ni so no mo de mo hwe ni so na ye fesunsun no uwe ni sunsun mu a oha oh sir oh yes uwe ni sunsun mu oha me see Reverend Owusu Bɛmpa oye me papa okay in terms of physical oye me papa when you change nti na nka me ni oye bia no se nye so kan say obi ani asase wo so ochechire anyame bia ni ochechire ono ontimi nsane a nka onka na sem 20 times me nkan okay by say wo say anyame bia ni wo na me nso na na benyeza menya me betumi achechire Owusu Bɛmpa ntimi nsane no ende me be no nti so say oka ba mu a se Reverend Owusu Bɛmpa so ka ba mu a NDC so mo nyi on flag bearer nti won tusu na me ntusu ni anya do be okay flag bearer no eno na ye flag bearer no Ghana yenim say 8 years bia
ɔman ne yɛ den ɛsesa nti wotena hɔ ara akɔ yɛ saa wei ne nyinaa no a ɛno ɛnyɛ nkɔmhyɛ na mmom yɛbɛto aba NDC yɛnyi candidate nti ɔmmra abɔnten ɛnɛ no ɔtena yɛ no onyi one candidate na menyi one candidate nyɛ ready at long last NDC yɛnto aba no nyɛ obɛwini ɛno ne yɛfɛ ne sɛ wɔma prophecy yɛ no yɛnyɛ afe na ɔbɛtwɛn yɛ ka bɛyɛ 2 weeks sɛ wɔwurawura mu ama nkɔfoɔ abɔ nkɔfoɔ paa ma wɔwurawura mu akɔbisabisa nkɔfoɔ adwene a na yɛde adɔ no ɛno ɛnyɛ nkɔmhyɛ ne Ghanafoɔ bi nso ɛka baako ɛne sɛ Prophet Stephen Sofopani Adom Chedua yɛ obi anka ɛba no football saa na nka yɛhu no wɔ mu yɛ even kwa papa Ebenezer nso kɛba no football a yɛ nanka yɛnte wɔn nka yɛ nanso wɔn akotini wɔn di wɔn sɛ na wɔn de wɔn hagye football na so abɛde adani beef denden ni we sɛ me na me yɛ fasting ma blaster ba efi we sɛ na me bɔ mpaya ta blasters n'akyi akɔ dani wɔ internet yi so ɛnna ma Ghana foɔ ka sɛ na odifoɔ wɔ so bɛmpa na asɛm ɔka yɛ asɛ yɛ no kuro yɛ akudi ɛdeɛ na ɛyɛ agudi ne odifoɔ mpanyinfoɔ mi ni wɔn yɛ na Ghana foɔ ka ne sa ɛdeɛ na wɔn yɛ ɔmo didi wɔn wate so ɔmo na ɛyɛ do ɔmo a secret eba abɔnten yɛ sa ɛnyɛ tami ewu na akye wɔn kunim tami ewu na ɛdɛn a yɛwɔ ɔman kɔnkɔ Ghana yi when was the last time ɔmo sɛ nkramoni edidi traditional race atem dabe na ɔmo bi ɛnyɛ asɔfo na edidi akɔnfo atem omu hu sɛ wokɔ sɛ nsuo kwan po de bɛyɛ ade a ɛna nsuo a wo som yɛ akosonsɛm mɛboa ɛnso no ana ɔmo de yɛ adwuma nti ɔmo a expose wɔn sɛ adeɛ no a ɔmo de yɛ adwuma no a mo mpɛ sɛ mo bɛka ama nipa ho no yɛbɛdu baabi na adeɛ no nso bɛma wɔn hu sɛ wode ne yɛ adwuma na woma nkurɔfoɔ ho deɛ ɛndeɛ ne yi moto nti no nkurɔfoɔ bi to na ɛpiepie so wate aseɛ nti no the same thing ɛna asɔfofoɔ ɛbɛhyɛ nkɔm ɛwɔ politics mu ɛmo nso ebinom bɛpa akyɛw ana ebinom a bɛpa akyɛw Canada Japan ne baomia sɔfo amba sɛ yɛfrɛ ne sɛ ken na obewini nti sɛ saa na ɛkɔ deɛ a ɛnde asɔfofoɔ nso mungyae politics sɛ no nso nkɔmhyɛ ne fa ɔno nso hyɛ bi sɛ ɔno nso sɔfo kɛseɛ paa na ɛbɛtwerɛ krata nyame kasa a yɛbɛtwerɛ krata paatwo ɛno kora nyɛ nuguase nkyɛn we nti mmerɛ so sɛ asɔfofoɔ atorofoɔ no ɔmo nyinaa sɛ bi utafrake ɛnum yɛ den egu ase na ɛɛba nti ɛma ne nyɛ ɔnwanwa odifo Sofopani Prophet Ebenezer Dakwayi Adom abɛka sɛ ɔno na yɛ fasting sɛ ne ɛbɛyɛ blasters bɛdi ntworo wɔn bɛfie ne nyinaa yɛ because of Sofopani Adom Chedua ɛno na megina so bisa sɛ ɛyɛ sɛ Sofopani bɛtumi aba wɔn sɛ bɛka wei na kyerɛ sɛ Ghana no ɔmo de ɔmo ano ɛna ɛka sɛ Ghana yɛ Christian country ne mu akristofoɔ ɛna ɛsɛ Ghana sɛ Ghana yɛ Christian country na nka Christianfoɔ nso deɛ anka mehuri kura mpegu wɔn na mekɔba na mehu sɛ me nyɔnko sɔfo ɛhyɛ kora nka ɛsɛ yɛ me dɛ na ɛdɛ na ɛbɛyɛ me yɛ ase me nyɔnko sɔfo hyɛ me hwi nti anka anyɛ sɛ minister akɔ wo nyɔnko sɔfo hɔ a ɔsɛ asɔfofoɔ nyinaa ɛbɔ mpaeɛ sɛ neɛ ɛbɛduru no animnyam hyɛ bi bɛyɛ dɛn ɛbɛba ma asɔfofoɔ but sɔfo kotie ne nyɔnko sɔfo nti sɛ sɔfo tumi gyina sɛ ɔbɔ mpaeɛ sɛ Ghana Blaster ɛbɛba because of Adom Chedua na ɔpambo sɛ de nam si respect no paa free that day no ana sɛ ku no me yɛ de me yi free ho ɛyɛ Sofopani Dakwayi Adom ɔpambo me di buo ma no papa na saa asɛm no ɔka sɛ ɔno na bɔ mpaeɛ sɛ Ghana yɛmfim because of your papa Adom Chedua nti no that day na me twa no if you want na man pen ne na enye me nwanwa because say me utafa che so for penyin a wutina asori dem akasa ma nkola ne penfo nyina ti radio so sebi so tina platform so no opo mai ade de kwa de kansem a na obisa on say ntinyame adwuma na moye nsi
nti amane nyo wanwa so mutwo mo wadapa Nana yɛbɛka sɛ sɔfopani Adom Kyerɛdua ne nkɔmhyɛ a wɔhyɛeɛ no afeli ana emferi ɛde fa Black Stars no amfeli amferi denti eye so utie video a papa no ekɔ na me kan am say eye anigye mo so say minister mu a aba ma sorry okay no otimi ka say minim say me ba ha bibi papa be den ebe pie nti anigye me odo sonko e no de bompa ye de nkurahye e de ye den e de man se de e be ya okọ no no obi aro asori den wo ka ken se wo ko obi din kugo e boye zade nti papa ni de ye nkurahye asem na na oye den o ka de eboa oman no okay because Bible say en fa ya no we nka sempa nti no ne nkomhye to mean really inferi okay Nana ene mimisa se sabre wo hu ne etwa gu wo NPP fu akache na me bo se ka se nkomhye feri a onimde o se Adumche enye so wo hwa no say me wo se Ghana union so ati say o se ye be pompa ye ata o man konko Ghana chi nti ye be pompa ye ene nkomhye ne difference wo Patriot Mase difference wo si o no de itu ba kan se enye nko no no eyam paye no obo okay se bi nyina ko se ye pompa ye kopim se ye benye breakthrough no sa no wo pompa ye de ma o man nti enye nkomhye okay yo na wa clarify no ma ye de na ye nko ye na mimisa se sabre wo hu ne edi ehimo NPP ene Owura Ken wo makache we na say the American say puntimi nyi Ken free MPP mu puntimi nyi Owura Alan free MPP mu on de mo ka sa fi mu de dawo so free mu no MPP ma power na me boy o free mu tame aba ko 2024 man ye ko 2024 dia Owura Mahama abetina so and of free simple because we lose you me boy there be contest no kwa wanko no o kire se nyema ba ko menu bi koso a wo mpe nti no e no ye de free and MPP ye de we lose you nti on de omra okay na Owura Ken so ye de emra Messi aka che small baby e friend is saying MPP small baby na no ya pa o akwara keto e friend maybe sana okay political babies afuto na me pese me fa platform so na me yede me de man osua Owura Ken mu ye won sembu ha ye ka community plan mu e na so mbo kan sa ansem no okay abrabo na ye bo no baby a obi apo brana eden edru no so pese odu a so osua ne na afi na wo apa politics untimi ni even 5 billion kwa mposi enfa mo party no but obi otimi eyi more than 100 billion kwa de bo party no who did na tem say de ope you see we now we shall go say na nko for the shisha nkom say na kese MPP go lose 2028 nti no so mo pese omunya Nigeria so a omonka omo nye de emo na nko bi ti say Owura abronye mu atem didie Owura koka mu atem didie na Mavis no atem didie no omo mfa ni nyina nye de ento nche okay na omo nyina mra be ba if you say wo a wo MPP ni waso MPP enya mfa so MPP na o si bibi nti wo free MPP akoto party ni kan wo se party ni ye da no kwa na make atro enye ye obafo ka obe started woni minyam e beto from kim okay nti ba bi ye didi no ene ba bi ye ye nshira ni ye free ho ye nse ho
obi we fie da oda so e wo saa fie no wo si dan papa enso oda so e wo saa dan no wo ni din because ba bie di de no yen say ho okay komo enye ba okay meeting aka okay na me bisa say why sunsumu ni pay wo hwe MPP a sunsumu from asen no gina be ete oni pe we dra be te say we the MPP we see on say o hwe spirituality na for now no untimi fanya de enka because NDC for you or flag bearer okay so what I say so when you flag bearer ni we na for the flag bearer na e de abeto MPP flag bearer no ahwe spirituality no okay ndizi ano ubetimi wo se ni so no ntokwa wo ba ntokwa na betimi ase so chana no ma be ye ba okay ntino me kind no for now because one can fans man okay but ni metumi aka ne say ba omia obaso di president ni ara on sha se ni nde ntu ana mo ntete na nani asada me bisa say ene na boaye ne hwe say NDC fo no e ba na say omo kotro ba hwan ne betimi aye flag radio ma NDC party na say me de metewo maka che wusu wa mpaso obeyi ba ako na me ko kan sesi ya me ko kan sesi ya it de mo wusu ba challenge na me de amano mani ni ka be yi ba ako no yi ba kwa na me so ma ba be yi ba ako ni yakwe de anya so be ka se me medical yi do no be yi okay na nti obi be ka se wo ye D4 ana wo ye sunsumo adwumaye ni me de me ye sunsumo adwumaye ni unye D4 to be ka se wo ye D4 anipa no wanka ne yi ana ye mu na ye D4 no na aso fu aje se ne wo ka se wo twen prophet Adekosu Bempa se wo no meyi ba kwa asa na so do de aba no na se wunim nipa ko be wini flag bearer no there's no single day the menim nyam ato bi achi ana na tofom okay jisen se menje ogun be fa sante kotokom ka che se obaji league oji wi em ka che media na se media ma obaji league oji we and say hey Samates Western obaji oji we and say Gold Stars obaji oji we and say Transempa and I'm say ade na nka o say kokotoko because if kotoko na come Moses but because of the kotoko for aye ne ma ka che omunti no media ma say ade league na me mean say no so me ka be yen start league no o ti ase inti no o de emrepamu no na le kwakwa ni kwakwa ne say you D4 okay na me D4 unye D4 me nkom iti me nya komfa nochi okay we mum nipa na ade a me ye no eburu adwene ne nti ase so na nu nti bebre na efe ni second komfa nochi okay ya me ye na bo nipa adwene so na bebre efe ni second Jesus na mum nye Jesus na me nya komfa nochi okay na mum me believe me say answer na Bible ene Islam beba no me yeso nti saa so no na me okay patroti ase esum na eye emiado esum na mewo na wuni ya me de mawa eye ne de no esum na ye penka mom no esum na ye incorporate to minti ye nkohwe nipa mu janye den engu no saa esum na na benye za me ye de okay ni wo okay patroti mase ntina enunti ebenu a ode fam odihuniyefo okay manga do difu odihunfo odihuniyefo obi ohunade okay wanse nana but what man say no oye nana odihunfo blemeza ba ko pe ba nana batime da se pa mesme da se ya mi shira
for nebusia for with that was so when you are bringing that did shade you made it does ye pan and a brema crime idea of motion in our AC. Yet in a numbers no so ever to screen I say to get me up fat now Nana Edin Como. It be a movie and not our parents name is Samuel to be son and now or in our ever best way. So without commenting so our comment section more at the Amami all the social media handles and so a too much GH process for like Yashe. Now of course we will be Macram.